esan se enam konfo no che eso enenya ase abusua nti asemfo dodo na ya na won ma akonfo na ye kasa akom a enya akom ni akom ni de wabene a woye nsenkyerene akokoduro asemfo mfa nyehwe won mu akokoduro ankasa enka bomu e wonanom asemfo emu pa asemfo mema wore a emma ta de wo me yenkoa ai emmema wo mutu tena ma so no dodo na ya asemfo manso eya won mu nyini che ansa na won ma wore asemfo mema sebe ebru wonum edi twepa Yarib biara ye say ye stroke or pressure e wosro or diabetes junsomu yare kidney problem heart problem infertility in men and women or spinal cord problem uba abotare clinical e your last stop. Oheneyere Adwoa Aprebi enumedin Aprebi waves nyame nkoso nhira mo semoguso ehwe ye dwumedie amedie ene ye hwe Aseneɛ Abusua mene se meka Aseneɛ Abusua yi wo ka bibi moa ane eye abusua enam komfo noche obiri komfo noche adama enam ne so ene enya asa abusua no mamenka ho abakosem kakra bi enkyerɛw komfo noche nya mfie du nwotwe ena ohya ase eye ne nsenkyerene edi kan eye se na one na yonkonom mema a wonom asiso atipenso wonom odi agoro wo aboten wa na no wonom adi agoro ache na nanamfonom no ekase ekom de wo nti wo mu kofie akopedi bibi edi awa na komfo noche ka kire wo mo se da bi ema wo mo enko baabia na aduane ben ena wonom pese wo mu di omu kofie de omu kofie nkofa ayowa chanse ade apese odidi mo no kwana kofa bra ampa ememe yikoi efie ekofa obia de chanse ana na ade apese odidi mo okokofa ede bae na obedru ye ena komfo no chika kire wo mo se aduane a obia pese wodie ne kondo so wodie no wonwene se aduane no wodi tirim emane nkampie na no wonwene wodi tirim na onkata nani onipa kro no se na ayowa asinani mu o ne chanse o senso ne committee o asinani ampa oma o nyina kata wono mani ene obia adwene aduane an saabre no onya obedie ene de odwene abunabunu ni menka fufuo de odwene apreprensa de odwene eto de odwene bode apesie ni ko obie obia aduane a odwene woni tirimu no wakata nani e kakra na komfo no kyesimu miemu ani omo bia omo ani no na obia aduane de odwene yese woni tirimu pese wodi na obia de eguna ne chanse ana na yo amu a wo bebidie ana komfo no kyema wonom ediye ampa wonom de aduane enti efiri sabre no ene wonom hunu se saa bema obiri komfo no kyi bibi wudi mu ene enti firi ho no mo na empanimfo no omanfo adwene eba no so enti sansa nkyeni yachi dakuri bi wonom wo no mo a eno so ne meme ya ne meme anamfofo ya no so ma ba ko se onko esuo naja onim se komfo no kyi so de wonka nya ukugwa emfiri me ho ene ofiri wonom nko esuo no eho ho no ne mamienu ewo ho wonko fa wonom emre no ampani ampa abema omoni na memuhu so wo yire onware ye eye den ena ne ma enso wonom anyichim ene wana se nipa kro tutine ye ena okọ ampa okoduru ye na akwada baya ena abema abare no wo mfie nan ena na bema no wo mfie nsia ena oso wonom nsa ede wonom bre komfo noche ena komfo noche de wonom ko fie mo omunyina atie one hwan ekobisa to wonom tetea na abaya yi ni abema yi wonom anyini aduro mpani mfie so a waso awade ye nkonkohwa anuafo yi mienu ena akwa wade obi amowa ena nti wonom tete kwa afia awade na chi na wo ehyase se eba na wonom ewo ena nti saa awo yi a wo ye ne mai ena eja kuromu hofo ene nipa atwa ahia kase oba baako na sinimu ma oba baako na sinimu ma na se oba baako asinimu ma so wo manuafo no wonom aware yi o ena wonom so ewe nti oba baako asinimu ma
ene nam so me benya Asen Abusua. Enti Asen Abusua ne de ye nuafo akomfo no cheda ama ene nam wonom so ya sa abusua yi ebaye. Na wonom akyene boanie apan ene Asen. Ene nti ane eta pa wonom mra ne se apan na nkwa. Na hefa na okurei ya mani da wanimu a mebe. Sese wo pa wonom mra ne sa Asen kotobre ene ye pa wonom mra ne de wunim bia faka ho. Na wonom epiesie ankasa eye amakom hene akosan yedom. Enna ne manu eye dompa se hene gyachibu adum. Enna ne mansa eye mfante nyankoma se hene otibu daako. So wate da wono enna eye Asen Abusua no wonom emansa. Abusua adehye ne de bebre ebika ho. Na obi bebisa se ananam asenfo sen ene wonom sitie. Yenhwe wo suban ne bi. Abusua na nanam asenfo suban esanse enam konfo no kye eso enenya Asen Abusua nti. Asenfo dodo na ya na wonom akonfo. Ai. Menka asa akonfo be se akonfo. Ane. Na ye kasa akom a enya akom ni akom. Akom ni de wabene a woye nsenkyerene. Asen ni a wokom de be pacho enyi ne chim. Waben pa. Ena fe. Asenfo unim say ya obri konfo no cheda roma ena obebo asante ema ye di eye intim jakari ene ne mkrofo so nkonim ene nti boa wode eboa asante no na enam konfo no che so ye di nkonim nti asante ye nsi konfo no che fem ene nti asenfo wonom so ewodi bre ewo asante ha pa aseni ya wokomo no maka cho so wabe ne ho yie akokoduro Asenfo mfa nyehwe wonom wo akokoduro ankasa na boase tonso de wo mo a na na Asenfo esa wonom akyene bo a eye apan ne nti enka bomu ewo wonom afandodo ene nti na mpani eka asem bi se tachitana se so mamensom ene ma abusua eyereye ene nti wonom boabo wonom ho won ho oboabo won ho ena wo mo hu aboa koto se de ne suni ne ban sitie wonom boabo won ho no so wonom wo ho nsa ye pian de ye otwe aba beka ye ho ene ade enka bomu ewo nanom asenfo emu pa wonim se asenfo wonom enta amfa wonom nsem ento abonten wonka wonom asem basa enti sa asenfo pa se wonom nua bi adi bone wonom beyi na ma kra ndi wonti bi wonom kata wonom ho won ho so enti asenfo asem enta mpi nipa kra omu nua no kum nipa kra enya de wonom beyi na to da asenfo mema wore a emma ta de wom ye nkoa senti ne sen womo do mo hu nyina mamma no ti na ma no so afa womo no mum enti wokasa wompra obepra wokasa daha obeda wokasa kabanku obeka enha no kra wo som ne yire onni hu hawo kra na sede wosi bre wonom ho ase na emma efa wonom do mum wonom eye osomfo na ma ne fa wom do mum ti eya na wo mo ade ba kope na wo mo hwehwe o sa edura na dwo a emma no be ma wonom akọ wonom krom ba bi o mu firi baaye ba cho so wate ase aha eno nkoa na ade asim be ma wo hwehwe de afiri wo ba o ene nti so wakasa wompra na edura na dwo wo be ma na koni krom akọ hwe ne nchi a awurade woni problem kra emfa no ho so wokita sika na wo so wonfa mawo wo de be mawo ajapade kra na wo so wonfa mawo na onkonko hwe ne krom a eye kokofo kra de be mawo na wasa kwakoye foforo enha no kra ene nti tete no na nanom ka se asenfo mema sebe ebru wonom edi twepa esan se de obre wo ho ase esom ede betimi de na japade nyina akwakoma oba esan se wo pedi kuro ma kwenti na oni asen ni be makura etwempana na wodi ka ma ne kohwedi kuro mu kura abra wade ma so a wate aka so ai emmema wo mututina ma so no dodo na ya asenfo afe asen ni be ma se wo medika aka wo ma usika enha no wode na japade enha no wo som wo enha no ade sa ma ne nkodi kuro
de ohwehwe firi ho ebio nananom asemfo wonom empɛ mojafra eni nti sɛ ye ka wo faase wade no asemfo wonom nya bi da bi omo sɛ ye musuo fi sɛ ne nyina ye moja baako enti wo mo kora na etwe asantefo adwene egina so sɛ saa wo faase wade no ne ade no eye moja koro ya ne nyina no ɛwɔ asotwe ne nsunsanso ɛwɔ kire enti nananom asemfo onom anamo a wotutuo ene dwumadi a wadie ne nyina no eye de eboaye na aboa baabie ama asantefo dodo na ehunu sɛ bi o hɔ a na eye mfomso no wonom eye nananom asemfo eye enipa bi a odomankoma do wo mo ankasa wo mo nso edo nyame enti nyankopɔn wo mo ti nyame ne wono mo bɛn twede mponyankrompɔn enti ya na wono mo mpefin ane asemfo wono mo mpefin kura enti sɛ ye ka sɛ wo hene bi ewu ye kum obi ne ye de agya no kwan ye ne ade asemfo mo wono emfo asa ade no so no wono mo mpɛ te no wono enye bi ai omo mpefin ene wono mo mpɛ mogya ka gu nso asemfo suban ena no asemfo manso eya wono mo nyini kye ansa na wono maware senti ni sen emma no eya na wonom etai kasa memmoa me ho ode memmoa me ho sa wo behwe nani betie no na waduru ne mpani mfie so enenti ya na asemfo ma wade etai kachi enenti enya wonwa sa asemfo etimi tena se che se obema bi etukwan ne yire ya asini a oda wonna obetimi atena se mfie pii e de atwen no ya ohaw bia emmachiri wo bia so nya no ho asem enka enenti nananom asemfo de saa esu ene ban a ewo wonom mutitiri wonom emma saa otwen honhom no ene memmoa me ho nti ene ya na emma wonom awade ne niam kakra ekachi ase nkuru a wonom hene anase won konwa aye asen nkonwa no ebi ene de ehi mepe se ebihwe bie nananom asemfo enkuro bi ene antoa agona kwaman atwema tachiman paano kofiase kumase mpatase wanchi amekom adonten enkransa dumpase denyase kobriso abenase asubua atwema ena de hi ena woni abusia de woni no faso so e de nyina yenko de yesua de aha ena nananom asemfo wonom eho abakosam kakra osuni wonom eban ene sede wotie no yaka bie ene eje bie maka kire se kaje bi ene ntia ya na nyina nya de tudwa no nanso kakra ya huni emfa mo yentoma no e emfa mo yebra Oheneyere Adwoa Aprebi ene medi medamu nyina se ema mommo ene hwa yagimi etwi ne efese me yetwie na na